NPP foɔ no sɛ wɔn pɛ about 75, 80%. So ɔmo de ɔmo they started with 85, minim sɛ so ate deɛ a. 85 deɛ onya, 85 deɛ onya. But ɛno na ɔmo started with. Sɛ wɔn tumi nya ɛfa sɛ nipa bɛyɛ 2 million or so na register wɔ ha, so wɔn tumi nya mu bɛɛ 75, 80% a, na kyerɛ sɛ wɔn keka kɔ anim, because ɛha wonya 1 million, 1.5 wɔ cancel bɛyɛ five or six regions so ɔho. Ɛna NDC foɔ nso so, wɔn nso so wɔn popular vote no kɛseɛ no akora ha na wɔn nya no. Wɔn nipa dodoɔ ɛto aba ma NDC wɔ Ashanti Region ɛdɔɔso so na wɔn ɛto aba wɔ Volta, but percentage terms no, ɛna yɛ ana Volta wɔn tumi nya bɛyɛ 80% because hɔ nipa dodoɔ nto ma NPP na but Ashanti Region ha dodoɔ figures yɛ ankasa deɛ, ɛha na wɔn nya. Nti wɔn nso so bɔ mpa yɛ sɛ nka at least 30, 35% deɛ wɔn nso nya. Ɛno nso bɛ ɛbɛ ɛ nti ɛha akɔyɛ sɛ US, California o, sɛ nso sɛ New Jersey, baabi a nipa wɔ paa, baabi a wobɛtumi anya Electoral College vote no dodoɔ no, ɛno na ɛma wɔn ne wɔ US. Ɛha deɛ, popular figure no, wo a wobɛnya dodoɔ no, wo na wobɛwɛ ne. Nti yɛhwɛ deɛ ɛbɛsie. Yɛnim sɛ deɛ wobɛwɛ no deɛ, Onyame nsɛm, nanso so yɛ nipa nso yɛbɛkeka biara. Yɛhwɛ deɛ bɛyɛ. Na afei nso atɛnidie ne ade no ɛna no deɛ no, in fact, deɛ mete ya no, ɔmo ka sɛ former president didi atɛm no, me ma nte ase o, because I think he was quoting former President Bill Clinton. He was quoting, but sɛ me mmom na me kasa a ka baabi a Bill Clinton ka stupid ne deɛ, me deɛ nka meyi afirim, but ɔne ɔquote biribiara na ɔquote n'atɛniɛ nso ka, but amanfoɔ ante aseɛ, ɛna ɔmo de ne nam na former president didi atɛm no. But I don't think he was insulting, but he was quoting. Ebi a nonsense bi a ɔkan ne baako bi a ɔkan na na ɛnyɛ, but sɛ stupid ne deɛ, ne ka quote no ho, ɛna no wɔ quote ne nyinaa. Nti deɛ ɛbɛsrɛ ne sɛ ma yɛ ni atɛm ma obi nso nka sɛ an obi astart di ma atɛm, nti me nso sɛ ni sɛ dɛbdɛbdɛbdɛb ɛhu menyi ni sɛ mfasoɔ biara ɛwɔ so. Yɛn nyinaa use decent language ne yɛmfa nkasa. Ghana, the Ghanaian voter has become so discerning quite early o. You ɔmo start yɛ ne nte saa o. Ɔmo ato aba wɔ hɔ almost 300 years now ne nte. Ɔmo start yɛ ne nte saa. Aha yi yɛ democracy kura Fourth Republic yɛ how many years? Only 32 years. Na sɛ nnɛ sɛ voter tumi ɛtena gyina, wofrɛ obi a sɛbi ne nan si school dan mu da koraa no, na wotumi gyina no no kasa no, wɔkasa, me deɛ mɛgyina wei ɛne wei ɛne wei ɛne wei so nam de ato aba, na wɔ so ohun sɛ sɛbi obi ani hɔ a n'adwene ɛmu ɛnnɔ wɔ Ghana ha. Nti no na wɔsi yɛ mma yɛ ani kɔ so issues, development, nneɛma a wobɛtumi ayɛ, deɛ wayɛ dada ɛne deɛ wofiri sɛ wapena ne sɛ wobɛyɛ, ɛno na ka ho asɛm na nipa no pɛ wo a, ɔbɛto aba ma wo, nyɛ atɛmdidie. So I was like, anɔpɛ na meka sɛ ɔhwɛ US ɔmo abatoɔ no a, sɛ ɔmo policies no ɛnɔɔso te sɛ deɛ Ghana deɛ no yɛ bebree no. Sɛdeɛ nti a ma ɛhɔ no Democrats ne Republicans na aka akonnwa no so no, a obiara ani gye ho no, ɔmo wɔ national policies wɔ hɔ. Nti wo party no, wo party manifesto deɛ kakraa bi na ade bɛka national policies no. Nti America ni, the average American no, ne ho tɔ no, onya aduane di so, ahu nneɛma Ɛne yɛ kakraa kaka bi na aba a abortion, ɛbɛsesa. I But mean, yɛyɛ ha no, immigration ɛne those nneɛma things. kakraa. I mean, Yɛyɛ ha no nte saa. Yɛyɛ ha no, yɛnya to aba ma wo na sɛ wo wɛni a, mese sɛ John wɔ Nyame anyɛ yɛ adom a, basic school head teacher koraa, politician pɛ so ɔno appoint basic school head teacher. Ɛwɔ hɔ la. Secondary school deɛ da sɛe koraa. Ɛwɔ hɔ la. Wobɛyɛ director, mede mewɔ education nti hɔ deɛ na meka. Ɛwɔ sɛ hɔ la. Wobɛyɛ director, wobɛyɛ regional director, wobɛyɛ kyerɛ sɛ appointment bia wɔ wiase biara no, politician nyawe ne yɛayɛ ne dea. Nti ha no, wo a wobɛwe ne aba no, wotumi no so. Ɛno nti na ɛnsɛ sɛ yɛyɛ encourage sɛ ɛbɛyɛ duopoly, NPP ne NDC nko a. Ɛwɔ sɛ yɛtumi nya third force. Ɛnɛ kura So- sɛ Kamala Harris nso asate preaching about this all inclusive government. Saa ɔka nso so ɔba ɔbɛyɛ. I I was monitoring her. So Nyame boa no no onya ɔba a, ɔbɛyɛ. Ɔbɛyɛ, ɔbɛfɛ bi wɔ ha, ɔbɛfɛ bi wɔ ha, ɔbɛ ɔbɛfɛ bi put wɔ ha. together all. Ɔmo ballot paper no, nipa six na ɛda so. Ɔmo nso ɔkyɛ da baako. Ɔmo nso ntiri Ayɛ ayɛ wɔ mu mmienu. Ɔmo nipa six na egu so, but four no wɔn ti wɔn nka sɛ the issue, because wɔn nim sɛ yɛto ma Democrats, yɛto ma Republicans, yɛ national policies ne bɛyɛ adwuma na abɔ yɛn nipa no ɛho ban. America yɛ baabi a wo no presidential candidate yɛn adu agyina no koraa, sɛ yɛhwɛ wo health na ɛmoa, yɛhwɛ wo policies na ɛmoa wo party ma bɛka sɛ tena ase sɛ no na wɔn de yɛ Joe Biden a wɔn kɔfa Harris ba yɛ. Nɛhwɛ sɛ Onyame yɛ adom a, ɔbɛwɛ ne ama wɔn for the first time ɔbaa. Ɛbɛyɛ president of the United States of America. Wohwɛ polls ɛbɛ nyinaa, she's doing well, but unlike ɛyi deɛ na Joe Biden deɛ na time bi ano struggle to get numbers. I mean, she's doing well. Ne ho aden kyɛ sɛ ɔte si ano nso ɔkɔ saa wosɛ ɔwɔ ahoɔden no nti let us pray for her sɛ ɛbɛyɛ yie. Meda ase. So Fuga, maame mmra hɔ.